Yɛde asedama otumfoɔ Nyankopɔn na wahwɛ yɛn nkwa ne yɛn kra so a nkwa ɛda so ɛwɔ hɔ. Yɛn nuanom aworɔfo bɛka agbɛle na sɛ nkwa ɛwɔ hɔ. Ɛnnɛ kita wo nsa bosome ne dɛtɔ so aduonu nan ɛne ɛnnɛ na onum abɔpa mu sima wɔtwe ɛwɔ FPN online TV so efia ha. Tete asɛmpɔ dwumadie na wɔn ni gu a wɔhwɛ yɛn yie. Ɛnɛ yɛsi nkonya yɛde wɔn toa efie borɔno mu kaa mu baabi a wɔwɔ biara na yɛn mmere yi yɛwɔ no yɛne wo abom na yɛsua deɛ. Yɛka kyerɛ sɛ dwumadie yi so yɛsua deɛ ɛyɛ sua nko ara. Mon panche na sene ya be kan mo se nyina na video no board ni kan ya no board ya o mo di o wan de ma ya mo waju bio na e mo sa se umpom atisen e bi ha de nyina ya mo ye ye di se won so won mo bushia mo ya sa fa enumi da da ho kakra bi e na enani ya wono ye ne ho ntinsim kan chere ne banya ba ne de ka ni bi to de bi fa wajen chere eto pro no so maye ebere sim ebe kan asembe sebu nkomo a ibe de yi mu nso a no so mato pro no so maye ebere sim ebɛhwɛ na yɛde mu nkɔmmɔ. Ɛnnɛ ne yɛda pono so a yɛde mu nkɔmmɔ ɛyɛ akyiwadeɛ. Nti mebusa sɛ dɛn ne akyiwadeɛ na wonim wɔ akyiwadeɛ. Nti ɛno ne ne ɛnnɛ yɛde mu nkɔmmɔ. Ma mɛda bɔ kakra mmra na yɛmfa nhyehyɛ so do. Yo, mami papa na kwa ba na pe. Ye hwe ni na ye betumi asia. Na papa Abex Kofi Edu. Ebia na ba. Omo buri jaba ye. Omo be me. Omo buri jaba yo. Omo se nyo man ki an soja. Nti wo hwa eja ni boja. Ihia dia. Anie min tirim. Baba ya sisia. Ya ja bani. Pachona. E wo shamba ho de wa di banya ho de ho nya nka unu. Se ho e fi ya se ka abaka ba sa. O ti fi ya. Nka abaka ba de do be say. Ye no ka ko se o si fi ti say. Was ya nka egeni. We dia na se den se. Yɛda otumfo nyame ase ma yɛnhyia yɛnahwɛfoɔ nyinaa bio ɛnɛ ne yɛda pono so ɛyɛ akyiwadeɛ frɛ wo nua na wo nua nso frɛ wo nua sɛ ɛnnɛ biribi da hɔ akyiwadeɛ ɛyɛ neanya baba na wohwɛ na woma yɛhunu kita wo nsa aseɛ nti akaka no kita wo nsa no na yɛpia no ti kɔ ma wɔkɔ nti yɛrehu akura wo nsɛm ɛsɛ ɛframa yɛfa no ano wɔden woanyɛ wobɛgyagya wo nsɛm na wakɔkɔ obi adeɛ yɛre wo nsɛm a yɛrem na kura mu a na woamfa wo nsa ankɔka neɛ nsi sɛ woka ɛkɔyɛ saa a ɛbɛyɛ akyiwade baba
Achiwade ayede Eja se ndika da wase. Yansu ya da wase yo. Ndika etiefo nyina. Emo mu nyina atrase. Yo. Ese nkwa bi ase ata. Eni atren. Wata ni da mu nyina sese de bia munya adage. Na mo so ni isia. Ni etre na esua bi so efumonte. De ba nya na ya nsua. Sabe bebe. Ka se achiwade a. Achiwade ye ni ya mbra ema ho kware se yeye oman kuro ene abusua ejechiwade no oman wole de kuro ewole de ene abusua bi so wo wechiwade asa na akra bi chiri wonjiro eso na chiwade ya de bia mbra ma kwa ho se wo ye na kwa eyam chiwade chiwade etubu so kokoye ana yusu ama Achiwade na achiwade no. Ene wo musuo. Ene wo musuo ba. Achiwade gwa ho bebre. Oman wo de. Oman wo na achiwade. Ene kuro wo ne. Wo na achiwade. Ene busua so wo ne de. Ana ankra so wo na achiwade. Ene ba yiro. Achiwade. Me ko tro se mu na mkoto se. Wa tro ho se. Achiwade e bo man. Achiwade a oman de. Achiwade e wo man. Papa, ye da se. Papa mi ehuru achiwade. Oman wo na achiwade. Kuro wo na achiwade. Ebushia wo na achiwade. Tala kura kasaku nso. Kasaku bi nso wo mo achiwade. Enti ye huru se de ye tiesim. Ye huru achiwade hodo bi. E bo bi di mako na pe ya hwe kakra ye betumi asua. Be bre ma ye kwan no ye ntumi awie a bre pam ye besan ato aso. Papa achiwade de mramma kwan. Na me koye a ma ye achiwade. Bobo achiwade no mako mienu miensa bi so ma ye hwe na ye hunu se. Sa de we bi kura na obi ye wo bra onnum se. Ye oye ye achiwade. Na ye hwem ye yinu krankra na fe ye hwe mu ade. Yo, eja se me dase. Men so me dase yo baba. Achiwade no se obi oman ana obi ekoyesa obi fu ko achiwade na o nipa wo yesa achiwade no ye wo kwan a ye retwena so achiwade bia wo ho aso twen a ye twena na ana se ye retwena nti so obu mra so no kokoye achiwade a ye twena so achiwade bi wo ho se na me ka se oman wo de kuro wo de na abusua so wo de enti achiwade na ye ka chiribra na ka no aye achiwade kese a chiribra so achiwade ego ena ka wo ene na em se ya bobo bisunti no ende chiribra de ya bra de ya ka na bra wa chiribra ya nya obra no o so wa bomusuo e chiribra ensi achiwade na no ene mpo na me ka na se ye nua no ko bofo mpo de sa bra bo no o mu twam o mu twam Eti se wo ho na se anya obra na se jama se wo kokoware eti usu about no yes ekotwa ko ko do na so na se ne enya kra ko ti bibia na se be me bia ware ko bini na ko bini no se ya kwa ko ye ya ko bro dipo no no ko wa se be ma na mani e wonya eja nya se ekotwa iti ene yero no ho ama ise no sa amambe no akwenti na me bibi de na me ka se kuro awo oje kuro bi ho no ma kuro ni fa akonchinku ane so wo bisa mi kuro masantia kwa bisu bi kuro mu haya asantia kwa yo fa kanaman o de se ba ba ye fa akonchinku kuro mu ayo kuro na chiwade enti se akonchi bi because o tu mi ka akonchi ni amra che ni tena ya yakuna we na kuro ni chiro so ya gashi e mo na uchiro ya gaza na uchiri kuro ni chiri enti se o be fa kuro na o de chiwade aba ka won jama bra ni e fa no a ene fa na de fa kuro na chi ene e kuro mo e ko bichiro ya ka lo mo bi ya ko ya ho yi ene se o be ko enim na ko fa akonchi be ye no kuro ni ehunu a
ɔman no ɛkɔkyerɛ apɔnkye no ne bɔ nipa koro ka asa apɔnkye koro asa na gye fi sɛ ti kuro yɛ ɔman no akyiwade ɛna akɔ so a bisi sɛ bi yɛ akristo so na ntumi ntwom amekyɛ wɔn kran yɛwɔ ayi papa jo was ahwekɔ papa kyɛ wa bɔ wunya amane na wunya so wunya amane sɛ ɔmpere bidie no ho ne so bɛ hyehyɛhyɛhyɛ yɛhwɛ akyiwadeɛ nti bɔ wunya amane na wunya so wunya amane na bra na yɛhwɛ akyiwadeɛ nneɛma yɛ akyiwadeɛ na woyɛ bi a ɔtwe ho papa kyɛ to asoma me baka apɔnkye kuro bi so wɔ kraman nkom ɛna baka sɛ bɛkuro masantia kwa kraman so nkɔ kraman nkɔ asantia kwa me deɛ kraman de ebi ba hɔ na apɔnkye de omu yɛ apɔnkye na baabi de kraman bɛkuro masantia kwa te sɛ kuro bi te sɛ kuhyia omu bɛnkra asen kuhyia bosompra no n'akyiwade ne kraman ɛna afaseɛ sɛ pra okyira afaseɛ nti ama kurumɔ no kurumɔfoɔ no saa kraman no obi ma hɔ nkɔmɔ kuro ne nyinaa akyi kraman akɔ hɔ eti hu kraman sɛ kraman akɔtɔ de obi na akɔfa bɛtɔ hɔ kraman kina kurom ɔkɔ ne bia kogya ne nagu abɔnten esu bɔ ne sɛ wo de ba hɔ ne akyi wa ebi kɔ nfi ɛbɔbɔ ɔka kuro no akyi wa akyiwadeɛ no ɛwɔ hɔ so papa ɛyɛ deɛ na kuro bi tiri ka sɛ me deɛ me kuro mu ha sɛnea wɔka okuro mu deɛ yi apɔnkye mba kuro mu hɔ na ba kɔsɛm ne sɛn deɛ ne si yɛ akyiwadeɛ bi a wɔ nyina soɔ na no deɛ ne nyina soɔ de gye sɛ bisa baako ne nyina soɔ wɔ nyina soɔ ɛyɛ wɔ nyina soɔ kuro no ankasa no wɔn si gyinaeɛ wɔkɔ bi amfanti mu a wɔsɛ de ɛyɛ agye ho ɛsi kuro no ni gyinaeɛ eti bibi si yàrá ìbí akọ bibi si eti na ɛsɛ nɛ apɔnkye yɛ mɛpɛ kuro no bi eti ɔmo nyinaa te ɛte ase sɛ ampa sɛ ɛka sa yɛ no kuro nti apɔnkye ebi ba ha ama ɔmo ana te ase bibi sa bi ɛna kraman susu bibi susi ɛna ɛdi ɛsa ɛna kuro bi sɛ ɔno a yɛnkyim egya ɔmo nkyim gya ɔmfa ntwa kuro no bikuro masantia kwan mmerɛ bi ɛbaayɛ yɛbɛnya akɔmfoɔ bi wɔ se ma yɛmfa gya yɛkyim ma kuro no nti wokɔ afuom no woba isɛ wogya no wakyim a wode ato kɔtia na wasane wagya ato hɔ aba fie abɛpa kɛntɛn akɔyiyi agu so yɛmfa yɛmfi ɛmma fie abɛdɔ abɛ yɛnuyɛ wotwa abɛ no tim no a ɛmfa no mu a no mma fie isɛ wowo so ansa ɛno nyinaa yɛ akyiwade a ɛgu kuro no mu a ɛbɛyɛ ɛne ka sɛ ɔman deɛ na yi na menka biribi te sɛ nkradeɛ na mewurii ɔhu sɛ wɔn mu hammɔ bi a wɔdi ɔmɔwɔ ɛduru saa da ɔman no kyiri sɛ ɛbɔ donum yɛbɔtwe ne mu yɛmpɛ dede ɛyɛ akyiwade ɛno yɛ biritia bi na wabɔ ɔkyɛne ɛbosome o sɛne biritia na afo kora yɛyɛ na bosome deɛ sɛ yɛde akyɛw nti yɛma ɔkwa sɛ fii na ɛkɔ yɛyɛ announcement na na bi di na fashion nti mo bi a motwe ne mu kɔsi so bi wie ɛnyɛ na wɔgyidie ɛna wo na wo sɛ wonim ayi ɛyɛ mmara ɔma no mmara wotumi afi ma makɔ fi bi kɔ fi akɔ sɛ wotumi nnisu a kɔ fi kuro no mu kɔ ne sɛ sɛ ɔma no akyiwade nti di so a yɛmmɔtwe ne mu akɔmfoɔ mmom akristofoɔ mmom ɛhefoɔ bi a mmom pii wodi na wi ɔbɔsome so a na obi ɛdina ɔma no akyiwade no ɛno ɛna sɛ wofom sɛ wode wɔsɛ na wose ɛyɛ wobɛyɛ ɛde bɛkɔ ahemfie ɛne yɛnkɔ baabere mu yɛbɛbɔ ɔka na ɛka nso yɛbɔ ɔketewa deɛ wobɛtumi atua yɛbɔ deɛ ɔntumi tua sɛ kɔbɔ bɛsi nti wɔkɔ obi ama yɛatwe n'aso ama yi a wɔkyena bɛakɔyɛ nti yɛwura bi a woyɛ a yɛtwe aso wɔ ho a afei wohu sɛ ayɛ mmara a ɛho ayɛ hu nti wo sɛ obi akyi kaa sɛ obi ɛberɛ no a wo sɛ ɛberɛ bɛtumi yɛ sa homa ne de akyim gya ne de twa kurom yɛhu sɛsi a de wokɔ ahemfie a ɛberɛ no a wode kyim gya kɔ no yɛbi saw sɛ ɛkaa ne bɔbɔɔ no woampɔkɔ ada no wodidi nti akyiwade a wokɔ ma ne kram a yɛde yɛ saa ne ma nyinaa ɛno no ɛna yɛwɔ biribi so te sɛ abam
abam wo nta tawia na tawia na tawia na chi na bo abam nta ya bo abam ma tawia ni a pese bo abam ade ma abam na bo no na sise no de dodua ejai ade fun nti isa na mani nyina ye chiwade a ye fo na echiwade de edoso edoso nti kubi wo hono so a nsuo bo hono ayi nkomo brada papa asa anwure o yi mkro sante afanye mama ho sa ye nsuo bi ho ye friend obi dambi e brada ni fiada ye nkom obotuna koma ko sabia no na wo nsa mfa mabie se ko ko mu nso a botuna sadia kwa ku na mu ye nsa mfa mabie so e brada ni fiada esi sa brada no e brada no akofo ye nkoko eti sa brada de akufu nyira e ye chiwade o tsa ko tsa po so a wo mabie o sa brada ko akufu ye nkoko sa no ade ti na da ni nyira wo hono e brada ni ya to se brada ye nkoko eti ko na po yi o mo o ifu na so na wo gide o ko da lo ba eti brada so no akufu nyira ye o chiwade se brada ye mfropo ye fiti tv se brada de o de da ni nyira fa ko sa o de fa ko ni mo branda de men fropo aye achiwade ato ho no ama wo nyina wo na apufu nyina de ye dro bisa bi ta branda ye no agoro ye nyina ye achiwade aye baba ho me kakra me ba o hwe dwumadi ewo YouTube ewo FPN TV official FPN TV official Facebook FPN TV official ewo Facebook fa wadwen kire to prono so aka se brepem ya bekenkan dwumadi a o hwe yi eye tete atembon na wadwen so se sign na kofa titi obi kan titi obi kire ye na ye hwe dwumre yi eye achiwade papa abiem ye hunu nkuro ahoro mo achiwade ye ko oman mu ye ba busua mu ye ba ankure nso achiwade ye wachiwade wo awoya e bo man tie pamo firikuru se okopa musuo aba kurum obi ambe woni mu abe woni owo si owo oya chiwade woni fi etosu akili o etosu say ifi am si ko ma se ko koroni woni bi yebio etosu akomo fitino abo ma no musu wodi ni ense se ba koroni ma ba mi yo brai na yansan to ayi papa biu na on sana mu ma yen na mi bisa na se den ne chiwade na o tretre mu ko nti yewo akrabo chiwade akrabo se abushon bia wona akrabo nti abushon bia wona akrabo ti abushon wona chiwade a ye na akrabo biti ho ijate shiamia se wona mi bedi agure ni no shejedu a odna bako eje shejedu a ense no be me ko je muso me be she me nti ye wo nuane ahoro so ye chiwade nti ye be ba ni nyina mu mako na ya be hwe se ye mi ni na ye be chiwade ana bi ho ha woni so nye wo chiwade ye pe na wo mpe mgbe chiwade de ye de mbara etaro ho eno ene echiwade baba fa yura mbiwe zile mmemo akonya baby akoso de babia na me se ba mu ana me da tuwa sisi baby o se o ma me ti se ekapefo no mi chi kusi nkona kusi bia bro wo bie eyo o ma no chiwade abu o mu kusi eyi chiwade na ka kum ho no bie o ti ku apumia eti ku apuni wo ti ku mo na tu pa ko bia aye ni ku mo chiwade ti wo mu kusi ye obi kusi o so so ni chiwade a
eyi akyiwade ade no ko ɛyɛ ɔmo wɛdeɛ ɔman yɛ a ɛyɛ abusua kura ɔmo akyiwade baako ne kusi ɛwɔ nkube koraa nanso sɛ na ɛdɛ yɛtutu nneɛma bebree agum akyi ebi bɛwe wɔn a ɔte oyɛ kapɛnfoɔ mpanyinfoɔ paa a wɔnyam yɛnkyi akusi ɛmene deɛ sɛ wɔbɔ sase akyiwade ɔma ɛbɔ ɔma no nti ɔmo nti ofi aguapɔ na sɛ ɔkɔ esire mu a na sɛ ɔkɔ mfato okunya akusi a ɔnwe ebi nwie bi ɔso yɛ a ɛnɛ de mu nyɛ aguapɔ no akɔhɛ ayɛ papa wɔkɔfa aduane akyiwadeɛ ho abɛn memefa wei bɛtom mesua adwuma me senior yakɔ baabi ɛyɛ adwuma na efiewura no ɛyɛ aduane ma ayɛ bie na na wɔyi na megu mu no